Right, yama yahwefo ajo and enyumre emfamra Kumawood TV so and then so yasan ehia mu biem na yenhia mu die no uhumi se ya na yapomuden komotwetwe na yede ebrew ada ya wada bia enyumre no nso ekopem se ebebo no wotwe and then so yasan ehia ewo Wonkwa Hia dwumadie so a yede dwumadie no ebrew biem se ne ewunim no yebedi apomuden ho enkomo se ne be ya yasetena yabrabo ebeye jojo da bia meka se nipa uni apomuden a untumi nye bibia eno nti na yedi dwumadi ati sei yede brew ewo Kumawood television so se ne be ya won so da ne da apomuden ebetumi asipi na asita ede amawo ene me a mebedi dwumadi no ho chiame medin ene Francis Adey dodo no eta frame Kofi Ahofe anase DJ Lofty ehyiemu hai na kyese enkomotwetwe a yapomuden enkomotwetwe na yede bro wodwumadie so no yeto nsa de frɛ animdifo a omunim de ɛwɔ ayaresem na ye no mo adidi nkomo aboa ama yapomuden no atumi asita de amaye nti enen so mensa ka Dr. Kukudam pa onim de na ye no ebedi enkomo na enije sam se wofi Dani Herbal Center ena ene waba beka ye ho a yede enkomotwetwen ede ebrew mesro ba bia wo bia no fra onua na ka che ne se Kumawood TV Wonkwa Hia adwumadie no asase entitena television no ho na tie ensem a ebeboa wo ama wanya nidaso se koba se ochena wonam na yare bi ebebo wo a wohu bia esese wodi wani ekire na etumi eboa mo abrabo no etumi sipi da bia meka se yare wo hoyi se ebechiw na ebo to ho a aya na adwumasem ayebasa sikasem nyina ayebasa ebasa onamfo ene abusuan nyina etime po because of yare nti koso na hwe dwumadie yi na dwumadie no nkwa wiye no wo behunu se yes wapomden no asipi asita right yamo akwaba emfamra Kumawood TV so sene medi kan sana make break no ene yene Dr. Penny a woda Dani Herbal Center no ena yene no ebedi nkomo yene Dr. Eric Ampa ena yene no eba bedi dwumadie pa enti mesre se obekoso na wama wafide no adahaya menyi free ha sanse uyi free ha wanhwe na ochena yare bi ebowa unhunu bia esese wodi wani ekire ene ye treaty eye nature ene health nature and health adia abode ene apomuden eye ama nipadua no eno ena ene ye ba behwe ye ka nature eye abode na ye ka health nso so a unim se eye apomuden na edian na edian ne nature ena afi edian so ne apomuden yeba ababedi ho nkomo na timi aboa yen ama yetimi akwanim kai na hyene nso se obetimi anya adwumadie nso ahwe ne live ewo eye Facebook no eye Kumawood TV
on Facebook, Kumawood TV on Facebook, and oko YouTube nso so a Sam Dakus TV. Sam Dakus TV. Subscribe sene be ya dane da yedi dwumadie ebrewa obetumi enya kwanya na wonso so wahwe bi na enema timi akọ kama edi ama on Facebook obetumi ahye na wo comment edi aba wo hwe screen so a yedi WhatsApp number bi edi ato ho dwumadie no ekọ no wo nsembisa bi a wo pese ubisa na ebisa doctor emawa obetumi edi message na afa ho na yakenkan ni nyina edi ama wo dwumadie no ebekwa wieye aka minute makoma be se aduasa no yebebie phone lines na tum wo nsembisa bi a won so wafrɛ na wabisa doctor wo ha de wobɛboa na wode nkyerɛmu no nyina atumi de amayen enti mema doctor kwa ba na afei ene yenkomo twetwe no yatumi asase ene yehwɛ nature ene health se won sunsuanso bi ana yeka nature no kra eden na yeka health nso so a eden Dr. Eric Ampa akwaba me ba to bibia bokọ de ye da nyame ase da bia na me refi doctors ni ana mentam mi sasa mo hote sen because mo de ahweyie enti no ya na da mo ho oden mutimi yare ma ne yeye okay when you say doctor de untimi yare yare de yeah okay all right doc and ye share nature and of health you can't nature cry doc any day ya arefo nyina na ejide yese enne eyidumade esronko a arefo bi a wo hwe no ebenya no pet me efrem na etimi aboa okay in make sense kuma wuti bi de na mapanko a na wa good ti enne eya yepumuden ebredi na se piece etifo bitimi ahwe okay na etimi aboa enti ya tia arefo nyina good what be say nature and then health say abode ene yapomuden yeah ade banko a e wo se yehye no se efri ade bonfiti ase na ye wo bribi a onyankopon aye asase so de ye wo obo ade aha obo ade a ye two combined word okay obo ade obi a otimi ye bredi okay so de ase aha enti eno ne ye onyankopon ne bi no okay ena ye fe abode ade a yaye and that is the two different things I was saying. Okay. Enti oba ade no eye de all waye brebi ana oye brebi. Okay. Ene wo abode ade a yaye. Na ye ka abode a se de wo bisa na enipa e ka abode ho. Se de aboa e ka abode ho. Enua e ka abode ho. Osoro hata soro yi e ka abode ho. Ade sa e ka abode ho. Ade chia e ka abode ho. Tu kan Mose ngoma de di kan na. Bible ma yete ase se o se na onyankopon bo osoro ne asase enti osoro ka abode ho asase nso ka abode ho ti ade bia onyankopon ye bia ya abode to be sa besa that is it enti yete wa ye kwa ye ba bibia bi ye ne hunu bia bible so onyankopon ne yoy sebe fish just say bibia ai wa asase bia na ya de a onyankopon ne boy okay all right doctor me ehun abode sanity na doc ye hwe health yeah ye ka se apomuden so a yeah ye ka apomuden a ye pese ye bo ne tofa se de be ya hwefo betimi ate no masentem ye ka apomuden a ye pese ye nche se obi a onipa bia na se even ye ka apomuden ne nipa nkwa o kama ade bia onyankopon abo okay ade bia onyankopon abo bia no ye ka apom a eden so eden inte ye two combined we ni nyina ye no ma mienu ne ye ka bom okay na sabe na ya na manyafo no me nyini pi but mpanimfo ne te kasa na sesen ye manafo a yaba okay inte apom a eden ye se bribia enkwa wo mu a oni ohaw bia bibia enkwa wo mu a eni ohaw bia eno ne ye kasa apomuden that is it the ade no eden ohaw bia enka ho okay ti na ye hunu obi asebe ne ho odin a otime koba ya se nipa de na pom eden enti dua nso asebe esi wura mu a enya nsuo nya ewie a etimi nya tre etre na hyiemye eso aba no eno nso apomden nti enua nso apomden ana wonim se etimi ka se bia bi yare ate esi so yeah no kwasem enti na se aboa bi nso na mho na se sabe oja ne nan boro so a etimi ka se aboa yare nti ono so ni apomden me paso ati ase enti aboa wonam ho no so ne ho odin a
ɔhaw biara ni ne ho a otimi yɛ deɛ ɔyɛ no so ɛka sɛ aboa yi ɔte apɔ na pom ɛyɛ den enti kamea yɛ sɛ deɛ yɛ a yɛyi so yɛ language ne man no bɛbɛ no yɛ certify no ma bi a ɛno nko ara ho asɛm na yɛde yɛ anaa yɛde ka but ɛboro saa sɛ yɛka apɔmuden a ɛfa adeɛ biara onyankopɔn ayɛ biara ɛka no ti adeɛ bi onyankopɔn ayɛ biara no sɛ n'ahoɔden sɛ wɔde di dwuma bi anaa ɛni ɔhaw biara yɛfrɛ sɛ saa adeɛ no apɔm ɛnkyɛ nyɛ nipa nko a Doc, does nature has anything to do with health? Very important. Very important. But abode won sunsanso pii. On say yɛmfa ne say said be betime aboa before. Okay. Ye be yi nipa sin nkyɛn. Die ntia ye yi nipa sin nkyɛn sɛ wɔkan most egu medical said ye kana. Yeah. 127 ɔka sɛ me sɛ na onyankopɔn bɔ wɔ nipa sɛ ne suban ɛne ne seso. Enti saa sɛm ne nti ye yi nipa sin nkyɛn. Na yɛmfa nya ahwɛ so de nkasa. Okay. Ye de nipa sin nkyɛn a adeɛ bi a onyankopɔn yɛ biara wɔ nsunsuaso ma apɔmuden. Okay. Adeɛ bi a onyankopɔn yɛ biara wɔ nsunsuaso ma apɔmuden. Na ne nyinaa no ɛyɛ na nipa paa na egyina yɛ so. Aha, nipa paa na egyina yɛ so. For example, on sɛ yɛte Ghana ha yi, sɛbio sɛ wofiri ha na wotu kwan ɛkɔ extra ana wofiri kuro mu kɔ kuro foforɔ so a wɔn mo ewiem nsakraeɛ no ɛda nso free yɛn yɛ deɛ no ho a wonim sɛ yɛnya wɔ ha o nso yɛ nipa baako naa sɛbi obi firi ha kɔ America sɛsi a the weather condition over that place ɛne ha no ɛsiane sɛ nsonsonoyɛ anaa nsakraeɛ wɔ mu nte okay ɛnya nsonsansoɔ wɔ nipa no so okay ti na obi timi kɔ sɛ ɛy medu America iteki me bɛyɛ 1 month ansa na me skin ne me weather ne ɛtimi ɛfa so the same thing na broni bi so ba Ghana awia ne bɔ na me kai se mbre bi a me hia abrofo bi na aworo ne ho nyinaa no hye boko ne singlet and am say hey Ghana de wo sa atale sa e be so obodam e bibi ka te chema kakra wo nipa ha enti e ono so ne de no because we free te bia bim abat bia bim enti abode na onyankopon aye no a e wo ho no duduo na nsunsuaso no e wo nipa so okay aha enti e yade a abode tia abode efiri bra bone baaye enye saa de a na nkensunsuaso a abode wo abode so na e papa I see enti eye bone ne ma abode benya abode sunsunsuaso bone enye saa ka abode boa abode eye saa ne ti enti abode wo sunsunsuaso pa we apomuden e ho hia pa doc ye kan apomuden wa kire mo me hunu se yeah obi ana pom eye den no ene e ka se nipa we wa apomuden obi abi ndi se ekoba se obi apomuden no ensipi yeah emma no se ne nka e be ka se nipa we di o wa apomuden no se ekoba se bibi to chema e wo nipa no na apomuden mu a ye mfre nipa no se o wa apomuden oh na se what say yetimeti ase sa simple in the sense say sabi nipa ye wo kra ye kwa ye bayi no mo bi ho no mo a so likely that we must understand this so simple say e was say makoma e wo bi ho no etime bo ye mfa ne say 20 times sa na onyankopon aye na ti ahwefo mfa nche me asem kana meka e was say 20 times na e was say ebo na say ebo 19.1 in pa Ohaba. That's normally senior car also senior was and cable no 20 times. But I'm more 20 and 19.5 for Ohaba home. I was 7 for her. To go brony kroma ya free bi check up. Ghana aya ya nti ase. There be any man for there. O say Ghana ni sorry na se ni ti fa dwano a. Na se ne nan na nko atimi nante dia. The tin e dwano no de won fa on nare no no. Saa na ye no ye peck section of thinking no. Ekire yen ana etie Ghana ni sore na se ne nan mo to ke obon se no ono ade ape mo kim chese ono a pesa on chese o repair ne nan no die nti na ato ke broni ba hwehwe die nti a saa de no aba saa o wonim se okwa brochira aka ape mo a broni ntram yeah o ka ape mo ntram die o se onim de aka afidie no bra brebi ni brebi hia saa enti on fa ne nkwa eni agro I see but oba Ghana de a
o ye be ne foforo e be san ye car na foforo biem aha I see na ebi kura nyame ampata on tochimpo oh ebo ne ebo ne jumper enti ono no hunu say enye ohaw indi say ye ka apomden agana ni tifa dwa no a o wetimi sore nko afrika te so nante dia a wanyare no no. Okay, me pacho say wo hwe dwumadie ya na wo hwe Wonkwa Hia dwumadie ewo Kumawood TV so na misro hye nsoma me say bra wo hwe dwumadie no wo hwe screen so a obehu say ye de telephone numbers bi ato ho eye WhatsApp number ana say obetimi an normal SMS message wo de eba ye behwe na ya kenkan ensem bi se bi a wo na wo pese obisa ewo nkomo a ye di ye ne Dr. Eric Ampa a woda eye Deni Herbal Center no ye ne no etwetwe nkomo no ene ye di nkomo about nature and health wa me ehunu abode ene apomuden sene etie na ensunsuanso ahodo a abode wo ewo apomuden ho eno na ogusu a o kyerɛkyerɛ no wonso won sembisa bi a obetumi edi aba na meka wo say eye Deni Herbal Center omo ena eye official sponsor on this particular show omo ena aso ya sene de dwumadie no ebrawo enkomotwetwe ne kɔ no ebɛbɔ wura Deni Herbal Center so eye nsoso na yahwe enuro nwaso a omo wo ede boa ama nature ene health enema a ewo mu a se ekoba se nipadua no ho atokyema a enura hodo a yenya ebeboa yen ama ye nipadua no nso etimi aye krabehwe eno na ye di eho enkomo no doc yenhwe bra yeguso a ye di nkomo ikoi akoba se obi nipadua ho ka atokyema a menim se nipadua na kwa no ba bia wo ohawa hodo a eya ekọ ene nsunsuanso ahodo a eya ede bre nipadua no yenhwe nsunsuanso ahodo ni bia eya eba nipadua no so a ede nipa no ekọ ohawo mu na afi yemra endodo so enti sa de ye ka die nti a nsunsuanso ni nipa pa so na eba se good e nipa ena fomo yi abode nyina nipa na fomo yi eno enti na ama abode nyina sore nipa na etia okay enti enka sabe aponche ohunu nipa a also nipa na nche ne de dinko so wo hie nipa ni kwa se budane to ka bible nwoma ne de ba o se enti ye de ntawantawa minim se de twi ni mesi ya kana ye tete emmoa ne nipa ne entem so enti ebema atan eba nipa ene ne fellow creatures entem because ye boye nyina aboa ye bo no nipa ye no saa enua ne saa mpata ensuo osoro ne asase ne nyina ye na emum esa so oboneyefo ne bedada wo nipa ema wo nipa ne fomo onyankopon emra ema abode nyina besori tia wo nipa ene na ama ye problem be se beti ene na ama nature etia nature enti yen as natures na onyankopon boye no ese abode nyina sori nipa no do hawo no eba ne so okay enti ensuo ne nipa na wafa no abo ne nipa na waka no so ho biribi ene be yie free so wo nipa na betia no asase enye nipa na wotia no okay ene nti na ama nature so nyina so bitia yen ene saa nanka ye ne wontam ye I see enti ade ha adwene pi enti yamra se de na wo bisa ne so enti se kan tonton pa ni ba se de hie ni ba kra kan kini kwa san tonton timika nipa they are animals for our entertainment omo ye mmoa wa onyankopon ye obsenke ye mfa ni ye okay to open in nature na onse oba waso ho na oba odikan ebebe sawada ansa na odwumadie bia wadi because na wodi no wo ayonkofa okay sa ayonkofa no time abeto wo ne ntem I see enti problem ayi wo asase su nyina ne se onipa ne fomo onyankopon bra enti emaade bi onyankopon ye bia so sori a onipa na etia no okay ene na ama ye problem yes I ne na we yankoma na aseniti no ma bi ho no mo a efiri mu na eba na eba yo mu afede na how na ye de eba arefo ye ne Dr. Eric Ampa woda ye Deni Herbal Center ano ana wo ye doctor pani ewo ho na ye ne no edi nkomo no yahwe nature ene health sene ewo nsunsanso ewo nipa yasetrem ene abrabom mame twa me ho tiawa bi na memra me bana me bedru pe ye de ani be kire Deni Herbal Center pa na yahwe omodwumadie sonko a
omudi wo ho a ebro adwen ene ntiase so ede na ma Dani Herbal Center for omode no eye soronko na omunduru ahodo a omode abadwa so no esa yare a adansidi a nkrofo edi no ebro adwen ene ntiase so yebeba na yaba bedi hu nkomo ne ahwe nuru ahodo a Dani for ewo a omode ebeboa ma yapomuden SCP esita ede aman ene anwumre ewo Wonkwa Hia dwumadie so bitwa me ho abasisi a. Right, welcome back. Famra Kumawood TV show. Nkomotwetwe no na yeguso no. We eye Wonkwa Hia. Odofo Wonkwa na de bia meka eseso ma ho hia ho. Sanse nipa so woni apomuden a utiti se dwanti se na anwumtuni bi kan ye no. He wafo okwa a untumi nkobi. Adwuma sam ye basa, ebasam po a emasetra no eye basa. Da bia meka se utumi kosere obi atade se wo de kodwabo bi ase. Obetumi eno de there's no doubt. Obetimi akosere obi fie no akwakoda na mu mama misa se obetimi akosere obi apomuden ana na wo de adwuma bi da bi enye yie apomuden agese wankasa nkasa wahwe ho yie na wabɔ ho ban afiri yare ahodo ho se na be ya da ne da opomuden betimi asipi ye ne Dr. Eric Ampal wono ene da ye Dani Herbal Center doctors mpanifo a ewo ho no oka ho bi a ene ye ne no edi nkomo so that way yemfo ye ni enche Dani Herbal Center na yenkodi nkomo doc minim se Dani Herbal Center mode ndro nwaso pa na abadwa so na se ne nkrofo di Dani Herbal Center for munupa ho adanse no sometimes ana ebro adwene ntiase so kane no yese eye adwuma se nkonya eno nkonya yibie nzu wo eye ayaresemu ana na doc minim so mode adro bia ba ye friend Dani Herbal Mesha eden okay. Wonkwa Hia pa. Ebi a metina kasa fina na kasa bi so akata kan no ma me se bi chere telephone ya for se. Ye ono ma me se bi wa asase so asa no wo fa fofra. Emfa nkoso. Ye di kan opomuden. Apomuden de bi kan. Se oni pa betimi asomrade enya kwa aya apomuden. Good. Enti Paul o tro ko ma brante bi a fa ni gan. O ka chere se ni yi mpa ya de ma se ade nyina ex mi yi. Sabe esi ukra ye na emum wapomten enti enipa nkwa na ye de bibia okay enti onipa betimi asomrade ye a eya apomden enti apomden de dikan de toso de no eye onipa enkwanje ho adwuma okay because ansa de be kwa asoro ye mfa yare yanko da bi ede apomden na ekwa asoro enkwanje etoso me no apomden dikan enkwanje na etoso me okay de toso me nsa eye nsa no adwuma nsa no adwuma so fofra sa no ma me nsai emfa ko ade e bi yare bebrɛw enkoye okay ade e besi wo nkwaje ho kwan enye ade e bema wo nsa no adwuma bɔ jai sa no ma me nsai wo so di petimi hwɛ ne wo sɛ ne so pa
Okay. Enti de bia me to atiefo na arefo for say saa no ma me ensa ne de because apomodi ne di kan ye enti e de apomodi di kan say ene na bebo ma saa adwuma di mienu na aka ne nyina enti me abaso. Okay. Enti oni pa pomodi de nya party enkwa hia no asem say enkwa hia. Well, said you now can open the near bus and penny forecast if you said, dear, onim any didn't of one. Okay. Abraboy wouldn't be you are jai because while one room when he was here, and wow. The near bus center, I saw ya, your man Ghana, Yatina Ghana, I knew bro, and Fabia son, and 30 years and over. They say, now, you can't any about him, you are running and Yefrika de ne heba ho asabre mu bi o ba e ye mofra. Okay. Ye ka se obi ni brebi ya de ne heba center abedro ye pa. Ye pa. Na eno na onipa bi yo honom na se wonhunu ma bi eni so. Eti menya de bia me ka se obi fa kire 1 2 3 4 a o men so me ye wei. Obi ye wei ya men so me ye wei. Obi ye wei ya men so me ye wei. Ade ba ko so ba de ne heba center. To ye bo ase pa ansa na etu anamo bi. Okay. And a heavy bimu check and sana ya dia ba bonten. Okay. Danima heba make sure na oka ho asa e malaria dro ba. Malaria fever ya. E malaria dro kese pa na ene ahwefo a o hemenne. O my lucky. O my lucky. Ade ba akwa e wo mu e wo se hye no se. Onim se entontom gu ahodo. O ya we se entontom gu ahodo. Yeah. Ye won tontom a ete dem. Ye won tontom a e wo wuram. Good. Wurade. Ene ye won tontom a womo no adwaye nsu achi da bi ensuo tai na womo epepa ye obi wo ho mo ye ntuntuntuntum ti sa police for no onipa wo ye bribi di bribi ababonten wo se wutimi to mo asa hwehwe bribi ni mu yie ansa na wo de ababonten I see enti sa entuntum ahodo a ewo wiase no enti se wo ye ade a efa ntuntum ho a ewo so ye very careful malaria na ye kan entuntum na de malaria ne ba se ka se obi anya malaria ono obi ankoda e na onya aye da bi na mom eye ntontom na bekaw na wakawa wapu bibi e fa ne parasite egu mojam na wuramu a didimu a kopia ahre woni mu anantemu afa de e fa oni padua no yansa na bubu atoko I see enti entontom na de malaria ba enti se ye ka malaria ho asem a e wo se abo a e fa ne ntom de kwara na kira kwan ne kwara se ni osidi ne dwuma ansa na ya beka malaria asem I see enti so obi ka se oye malaria dura e wo so otumi to ne bo ase e ko hwehwe ntontom no o ma hodo kwan yo mo fa so edi dwuma me ka kire wo ne pen ye won ntontom a o kawa otumi twe moja etumi san de ko kawo bi ane won ntontom no o kawa na opu egu mu na okọ wo mu nyina ye ntontom ahodo a o mo asase so mo di dwuma okay enti so obi ka so ye ma eni nti na edu mre bi a ye taate ye hunu bi daa ye yapom dinfo de ye hunu bi daa ebitime ba doctor na mekoto malaria eduro bi no menom ya anko enti ama eni nti na maba me pe malaria eduro foforo no doctor meto eduro bi menom ye na afekra na de ewo mu pa ne se wo hunu ntontom e wodem na ohwe wono ne ho e de ye eduro na wantimi yanko hunu de otata nsu adwaye chi ene wona ewo ye tetrotrom ye won tontom afro trotro ye won tontom afro taxi wo mu nyina ye ntontom ahodo a egu ahodo api won tontom de wo bola so ene won tontom wa afuom wo mu nyina so kawa ye won sunsun so a de obi a so ne de okura ene na ho den I see a ebitimi bow pa ma tim setese wa bow inti wo mu nyina ne se wo ye malaria dura e wo so otimi tena se hwehwe obi a ne se de osidi ne dwuma ansa na watimi ehunu wo mu nyina no o ma ho den ahweso e de aduro bi a wo de banaba na ara ntontom o wo fie nko a kasa wo de e malaria tu na nipa pitimi no malaria duro bi a doc transunsan so papa bia not just one mama hunu secret behind Danimal herbal mixture ene na ma manfo no Danimal no a de bia sa malaria ne tene so a ekwa emma bio I see fever na wona so a hom typhoid na wona so a hey na ko because yet na say ye research you say di enti na obi timi koto malaria duro bi na wono mu a wo say enko doc sa Danimal herbal mixture ye di hu nkomo sisi yi e wo dwa so pharmaceutical shop me say ya me ne wo kasa yi e wo dwa so herbal shop bia obi benya bia to bia obenya bia to mo am Tech Junction udu CAC pharmacy a obebo Tech Junction ho a udi sa KK pharmacy
obeboa ma won say tinye den akabi okay so ahu wuduru ebua kwa abis heba owo ho ebua kwa ye pre baby office okay kwa wuduru kwa na bisa abis heba la obetumi aboa wo ama won say den akabi ebua kwa dwom monko Antoinette heba Antoinette heba e wabua kwa dwom obeboa wo ama won say tinye den akabi mo ke wo nyina fo ni nche den heba straight forward doc ye kan ase obubo kuma ase ukọ nkran ne mpatamu nso no bi pia ne mpatamu o nyina obo ase nyina ye wo ho okay because on say den heba center ne ya say ne be hia ne say wo be wura pharmacy shop ana say heba shop bia wo de wo say mesre mo den nro no ebi wa ha monye den mo ma me bi na dani ma na nyame anim adanse a amanfo di fa ho no enya asem ketwa ya de a wo so dasa ni bia ma na setimi ye den ekami because ya tena se ahwentontoma ho den se di osidi wo ndwuma fa ahodoa wo ka wo nsunsu aso a de brew enya tena se de ye ene na ama amanfo no mo di ho adanse no enti ye obi ko no mo malaria duro bi na se amoa na asema kan se koto dani ma eno ano no doc ye ka danimal heba mesha ho asem ye bre no so eko menim se mo waduru a ye fa daniton heba mesha ene de no kasem saa duro no meka se meka ho asem a ene nyimre na de e beso ye hwe daniton heba mesha no oba bia no me oba bia wo ye oba he kwan ya obefa so onye bia to pepa so to bi very important daniton no me say wo ye oba eye by force a etwa se o ma won second ni titiri ya ma me mo ade ba akwa ewo wiase ho se mission se onipa ye kwa ye ba wonim se moja di akotene pa papa se wo pa nipadua mu a ade e bi wo ba bia eye moja no kwasem pa akoma wo ba bi ye se kidney wo ba bi ye se na mo moja de e pri wo ti ko so na ase moja wo ba bia wo be hia moja enti se nipa moja ho ba asem a eye wo ha kese ma nipadua no eno nti na obitumi yare kwa yare sabia okodo yare sabia se omoja short enti uhia se esese ma omoja ya mo bia ye ntimi nya ho he I see ye ntimi nya ho he enti moja ya de a eni kwa se nipa de ni moja se bi agoro doc na che se eni kwa se obitina se e ma ne moja e free esa ansa na kwa yare sabia ko pebi ubetumi ewu simple enti unya daniton heba mesha dia se wo your bad time pa dia daniton heba mesha etwa se de bi su table so I see hwe abofra no onyini yi ase wo onyini ne so te ofon na wo yese ohia daniton heba mesha ebebo asiesie oba ne form asai mene ne to nji ase onkope daniton heba mesha oba ne form asai na wonim se o majaduro pie wa adwa ma so awon mo cha na ofuna wu na wofu wu na hwe me pa so tie hwe onyankopon nyansem tete na majaduro ma ni bi se fa ba ne fa so nyamoja I see ahaban woti kontomre e wo se wonyamoja woti pa wususu e wo se wonyamoja saa no ma na dani heba center ya keka no ma bom e de dani ton heba me shade aba I see enti enya ade a ebe ma wa tu abom se de mojaduro bi ye no enya ade a ebe ma wa da boro so se de mojaduro bi ye wonum dani ton na wo be nante simple se de wo nante nan so moja bi e ohia bi e wo so se meka e wo nipa bi no I see to wo ye oba onsabu onye ya kai wo menses wo bu a na ebu di nchi na tese nam ha na afa ha mesere wo nya dani ton ba mecha esiesie nipa bia e boa ma wo ba form wo se wo nya wo benya to kan so wo dwa so eno so dwa so na de ba ko mo se moja no e boro so a e ya asem e so ten so e ya asem e wo se etime ba normal good enti abre bia no e ye natural blood tonic so etime ma moja ba normal na mom artificial one ne de e be hawo I see ene ne ma de bia bo so bi na fu ne na fono chochochochochocho enti nipadua ne be boro kasai ne so it is obi pen natural blood pa na se nipadua ama wo ba ne nsabu abayie abofra na timi anyini yi a eye that's a daniton heba mixture I see eno na wono mo a regulate nipa blood doc ewo mu male vitality that is dani natural health and heba capsules nyame enim emema bi tie mi a yenya cases pia na meme bi akototo enuro bi anono mo a nyame enim echire no wo mema sem nyina besai afedie be ma ni bewu kura enso aduro na okoto no saa bre no na ejina so mani timi ye de na ope but enni da bi be ma ne besai kura bebreba ye ni enti de die ka se wa hwa mani pa na wuwe na fei na ode na eba ohwa mani pa na wuwe no afi na ode na eba be ma hoti asema be ma betimi amate ade ba ko wo se yesha ne so se ye ka bidura eto ne bo ase ye adwuma okay
so ne boss ye ma ente se enuro bi a gigigigigigigigi tim Doc, Abrante bi your friend Frank Owusu, what the message aba say, sa main vitality doc wo kan wasem sisi yi. Eno no ye ne woni oba ne koshia na wanom na ne koshia ne bia na say ye ne esiesie ni padua ne bia. Frank message no no. Oberema bia wo benya e wo se osiesie wo ho. Okay. Enye gena fako. Aduro bia eye je kono. How to actually? I see. We a bear ma, may try me man a dear, a major paco. We a bear ma. In we are baby, answer Yaka God created things for us. I give you when you also body and cast what they say with Nipa and Sa. Say, you're vessel, a yenis. Into Adibia when young popon boy and what the man with Nipa. Okay. We a bear ma, may mamma no mammy, the Benema Japaco. Doc, answer now, Baba and Yamami no sono. Yan share Danny Heba Center. Mo telephone numbers are Modidi Juma. Yaka say. Ebia na obi pese ofre na obisa baby obenya adro bi ato emfa no kwa obenya bi obi wo se bi se bi oto adro no a kwan obefa so obenum no a ebetumi aboa no san se Ghana for yenim ndro nom onya koto adro no a bu wa no de atua ne ti no onom aha enti so obi tie ne a na opese one ye ndwetwe enkomo ana one ye nkasamfa bibi ho 020 967 79 73 020 967 okay 79 okay 73 okay numbers no and a good screen so no say wo hwe screen ase a obehun say Danny Herbal Center doctor ewa hai telephone number no e da ase bibia e kire wadwen efa omunduru a omode abadwa so no ene nkomo a ye di about nature and afi health nkomo twetwe a ye di ewo Wonkwa Hia dwumadie so no so wo hwe screen ase a obetumi e de wonsem bisa no aba na say obefre number no na one empanifo e di eho enkomo bibi hawa yare bi na etetew e na opese udi ho nkomo na obisa a obetumi afresh a doc yenhwe bra ye ba capsules no so no menim say mo wo Danny Herbal ointment so ho eno so dwumadie no say na fa ye mi phone lines ni to anyasem getwa obema nitimi ye strong en time ma ebre na wo dwumadie ni na wo kwa akọpa duro bi anom de akọya saa wo ye saa wo do ha be ma wo daache okay dem pi nya emema mu hawa dodo na afisa na met wo ye be ma mesrew ye onuani bi oni kwa se wo die me afutu a metimi de ama ne se wo hie kwadu a wo ye be ma to bi de okay ade bia ni nature ayese be ma no eye ma wo de ma menka ne saa enti carrot wo hie bia to bi we I see kakumba wo hie bia to bi we eye noma etesa na onyankopon nyansem no wa hunu se eye be ma ajapade ho ade ene wa ye de ama be ma enti saa noma ne boa ma be ma wie peyo okay enti wanya udani natural herbal capsules amemene ama regulate inside no ahihye nipadua na wie no open male organ ho duro pa okay eye saa noma no ne wo I see enti wanya be ma enoma bi te se fan yogurt milk ne chese ade bi a de pa no enye ma wo be ma okay saa na meka no all right okay doc obi message a wodi aba or say good show good for the good show for this education this evening on the show we are learning a lot from Dr. Eric Ampa. Thank you so much for the show. When you say Danny Herbal Center, you are too much, and I love the type of medicine that you brought in Ghana here. When so free Kwajo entry or say good evening, good show, DJ Lofty. I'm watching you live from Atonsu Agogo. One also the message no good show or also the no doc yanhwe ointment na be for license very important ade ba ko mu say Ghana for bre ye bre pa na ade a etia pomoden no one of them stress okay bre dodo so nipa wo be exercise okay na watin pifre but obra e wosa wo ji wa home okay enti say obra dodo sign dodo a wo de ji wa home a etia pomoden okay enti exercise yema pomoden so we yabro so na wantimi so anyewa home etia pomoden enti e was yetimi hunu sa no ma no very important enti e was me ye adwuma ni nyina na me nya bre nso de ma home na mom this situation ye nua ne ye die ne emwa yen na se de sie ye adwuma no nso
adwuma no so mmoa yɛn okay on sɛ wo ba Ghana yɛ adwuma yɛ no ɛyɛ so different no wokɔ abrokyire a de bia meka sɛ adwuma baako pa ɛwɔ Ghana ha ɛte sɛ abrɔfo adwuma ɛyɛ radio ne TV adwuma I see ɛno pɛ na ɛte sɛ buronyi adwuma wokɔ abrɔfo kuro mu a ɔde brɛ na yɛ adwuma sɛ wonim sɛ ɛnɛ ɔwɔ so ko clinic bank bi a ana akoma TV ha na ɛwɔ so bɛyɛ pa ha ne time no wonim sɛ ɛyɛ Thursday ɛyɛ 7 to 9 wapɔn wawie ba wo ba Ghana wontumi nkɔyɛ saa wɔ Ketia I see sɛ ya paw sɛ wo yɛ loading boy me adwuma na Debbie I see wo ba hɔ anopa adeɛ nsan yɛ a on point enti wo ba wo be wie sense of car so kura se akɔdu fie no kyɛ sɛ traffic a wo be di stress wo immune system bɛyɛ mmerɛ sese ya wo bɛnya problem sese ya enti ɛba saa yɛ brɛ ɛne nti na dani natural herbal ointment na ɛde aba ɛno no ɔdasani bie hia bi okay titru ya yɛ nyumaden no wo de wo nya nyumaden kora na wo brɛ nko ade a wo hia dani ointment na wo de asra nipadua no wo de sra ɛno na ɛboa ma nipa timeda okay na wo yɛ bɛɛma de a mesra wo de fa wonsa bonkum ne te kakra saa na koturu hɔ kunturu hɔ saa na fa hye uturu ɛte sɛ de utua na aha ɛne abɛɛfo kwan yɛ fa sutua no no yɛ mfa bɛnto amɛhyɛ wo to ne wo de fa wonsa bonkum na de kuntu na fa tua wo aniso sɛ te sɛ de watua ɛbɛboa boa wura wo mu ama nipadua na adwudwu atimi ada sene be ya ade a wo benya ahode foforo na watimi de akɔ adwuma enti DH ointment de the nearby ointment de odasani bia dia okay say obi efe yin omomode so man nsa right telephone numbers no na ye de agu screen so no obetimi abomoden na wafrɛ obetimi afrɛ 0244 364 651 and I say 0273 392 877 and then your screen so nyina no ofra eko straight to Denny Herbal Center na bibia kire wadwen bia no won so watumi afrɛ na onim penifo edi eho enkomo ye ne Dr. Eric Ampa ena ene ye ne di nkomo no wo free Denny Herbal Center ena ene ne twetwe nkomo no wonkwa hia dwumadie so ni bibia bi phone lines no se wo nsem bi se bi a wo pese ubisa efa ene dwumadie de bra we a nature and health abodie ene apomuden sene ewo nsunsuanso woni paso ene emmoa ese fata etimi eboa nipadua no wo nsembisa bia ene Denny Herbal Center for nupa omode abadwa so no bibia no betimi afrɛ abosobo ena apeso oboyen wo dwumadie so a eno so betimi aba na afei yetumi edi enkomo kama frɛ na afei wonso bra dwumadie no eso ebi screen so no numbers na ye de fa frɛ no ewo ho 0200 603 602 0200 603 602 na wabomodin afrɛ dwumadie no ekoso no ofrɛ na oba wonsem bisa no ye no bedi eho enkomo doc enti Denny Herbal Center munro no o se odwa so bebi dia obi a pese obetumi ato bibia o sabetumi aiden akabi amabetumi abo enupa ba sa abomode na ma wonsanka bi okay in essence ye hwɛ sade Ghana for hawa ye nam no ene normal ebeboa ye ene ye weather ye check ye bibia sa na de edura ba bonte okay enti ye de biribi ba ya me ene obi a wonum bibie di ho dance there was one woman there na ne nse buonye enti ema wo ho kra ba ye den ma no ena ofrey to ofrey na ka chen so we hu hia so be back clinic what je deniton nanom okay o eboa regulating ma afedie na ne moja no ebe yi okay awanya wo how bia wa kire de ena doc mamen kai ahwefo say opese ofrey na oba dwumade no so a mesra ofra lower the volume of your TV set na tie yen entie u TV no utie TV no a yebenya feedback ye nte won kan ye enti mesre se number no eda screen so no ofra frɛ na bomoden ase obeba dwumade so nemum oba hweyie se untie wo ho ewo TV no so nemum obetie yen ewo studio ha na yetumi adi nkomo se na be ya yenya feedback bia enti bomoden na frɛ ensem bi se bia no na wa frɛ numbers no eda screen so no enso so obetumi afrɛ na yetumi edi eho enkomo enti doc na wano guso a okasa mesra number no enye WhatsApp line no na mo frɛ si so mesra wa ye de numbers no ato screen so mo frɛ no ase WhatsApp line no a ye de fa messages na no na nkrofo e frɛ edi si so
Okay. Yeah, enti ade a abrebia nka ebetumi akomoden enyuma yefo no. Na wo ye aduro bi aba, e was wutumi hwe the problem of the day and how the thing comes by. Also COVID-19 the enti acha yenya ho aduro no say yenya hyeden ho ade no na de ban pa ti na aduro na che no. That is the all round resource. So okay. Enti sa na. All right, mama share ofrefo we e wa ahoma no so. Good evening. Hello. Hello, good evening. Hello. Me ba so din me pa free. Hello. Hello. Good evening. Right, me pa so na me di kan kan ye no. O pese ba dwumade ne so a bo moden se obetwe ho free TV no ho ana so do low volume no kra na watie me na yatumi adi nkomo. All right, doc. Enti eya ade a e was yetimi se was wo hwet bia no. Ene ade na da bi e free die ebetimi ye free ho kra. Okay. How bia so e ma ekire. Okay. So ho ene nsunsun so ne no e was wo check sa na mani nyina nsa na ade bia ba. Okay. Ene na amada ne he ba senta ye dan so no. Te ye to ye bo ase hwe hu no se ade na e de ba bonte ne adwumadi e pese emedi no. Okay. E ba be dia e be yi how na free ho a nsunsun so bia so e ma ekire. In the side, then that's why I back up so you can. All right, Mama fa ofrefo we wa homa no so mra. Good evening. Hello, good evening. Hello. Right. Wantumi anyina so doc. Yeah, enti eye ade a so oberema bi fa bia na mema sɛ owie pɛyo. Okay. Won hia bibia bio. Enti efiri saa abra ne kɔ ne sɛ no ma ma kyerɛ sɛ odi apeso ayɔ a ɛbɛboa no. Okay. Ama. Good evening. All right. Hello, good evening. Papa, I was playing Mama Johnson. Okay. Mami tio. Me pacho, you may be settled. And some all kind na no plus. Then I may have a okay, meaning doc say oten your kan ya. I say man, obetimi asa aba biem. Hello? Okay, I'm say I'm missing. Good evening. Evening. Me ba cho odin be free. Me pacho media ni Richard and me do so. Okay, me am coming to you. Me bomb about so near my farm. Me man fan check e ma e honorable Pablo so do me so papa what no matter one example. Okay. Any honorable man for man. All right. Gabe monto man. Very good. Any honorable anu mo do entry. Yakopo Islam. All right, me ba cho man to you. Okay, odi won so be chia. Me da good evening. Good evening, legal office. Me ba cho odin be free. Me pa cha Amrado Francis ni kasafo legal school spread of it. Amrado Francis, Amrado mami tio. Yo, me pa cho na doc cafe exercise. If you need to say intended doing he and exercise no. E you dey bia. Okay. And also your so a young down too. And also limit to do those things and now don't should do those things and you find exercise no. Na young man apomodeni. Okay. The all right. Okay. Me that say. I think say you befa the next caller aka ho the last caller now fe Dr. Timi Yano ye bre no eko na yentumi ento adwumade no so. Okay. Hello, good evening. Hello, good evening. All right, say on Tienka doc. Yeah. What is a bisa? Yeah, no penye e bisa say exercise na ebre emprodo say na wo say oye. Na sa sign kwa na wo say ye can exercise for enti we ni nse na so say enya necessary say ye gina park so bobo ye tumrika. Okay. A part of exercise have categories. Okay. You will be okra but obo ni nsem say it's an exercise because ye can exercise ade bia ema akoma ni timi bontem ema etimi. All right. Okay. Hello, good evening. Good evening. Me ba cho odin be bia free. But me kasa free Jessica. Okay. Me pa cho yenti o. Me say mo do no ye pe dia ye be na be o Jessica security na. Oh, okay. We are or better baby. We don't know be albania. Why? Okay. All right.
Okay, doc. Obi bisa okay to asoma me we ana. Yeah. Enti ye ka exercise na enye necessary say e be medina park so bobo and as me to ka. Doc, I believe say no mu bisa sa question because o ka say we ye exercise no na bro so pia. And also timi de how bre no. And unti na obi sa. Enti ade bia we ya emma akoma ne timi bontem. Ansana ban se fifra to bi na akoma no. Ebon ntemu a okay na afedi eja sense nsuaso no okay enti akoma ne bon ntemu a eboa ma mogya timi ebi afusa na ye ma mogya na ema ne timi kɔ afusa ne ntem so ho but eduru saa bre na e wo se wotimi nya mre ehome ti na ebi wo mo mutumire kampo e ma wo bre e ma mogya o ma home no enti de pese ye nkyerɛ tie fo nya sa exercise na ye wo nante a ye exercise wo bo ampe ye exercise wo bobo ye exercise so ho even say o down hokra no is o sakra no is an exercise okay into the person say wo ya nya bre so je wa home and edu bre wo sa wo home a home say de be ya ahoden na wo ja kɔ no won sa betimi asen ya den aka okay ya for den okay into what you me e hye ne so sa right enti doc next call no so no obisa ba bia obenya eno ni bi enti yes no frɛ number no a e bre ne ntimi mai kwan bi ntimi obɔ ne nyina okay na kakra metimi abɔ mebobo na etimi abo enti but ofre number na ofre number no na wo screen no so betimi abo na man set make me etimi abo one water junction na nko CAC pharmacy KK pharmacy water junction betimi abo man set make Abis pharmacy so e wo Abuakwa udu Abuakwa officer Abis pharmacy e ho no so betimi abo ma set me den aka be Big Brother Seba enso e wo kronom ti mo kronom nyina mo fa mo ne enche kronom police station ho Big Brother so ho betimi abo KO for mo nyina mo mra Blessed record betimi abo ma saka doc abrante be fa na non thinking ono o Libya e na wo hwe na the message o de aba ne se o Libya yi e be den na wanya bi na wono so anom ye betimi de bia man no oh okay okay enti anointing king Libya fo nyina ye chiamo ejumade Libya fo hwe pa na Italy fo omo hwe pa enti Italy fo na Libya fo amo hwe no se uhia bia numbers na egu screen so no ye Dani Herbal Center for number o frɛ na o ka se uhia bi o Libya kwan bia on be fa so a won sa be ka aduro no won sa betimi aka enti wona ewo ke onyina fo mo nche brother rekwa odu ke odi a brother rekwa apedan for the men so mo nyina ho a ebetimi abo amaset me da ka be udru kumase edum so na for prison run about or republic sign na se hwa promise eba ho ono so betimi abo mansa ebe dog na se ne tie awu no se obi wo pharmacy shop ana herbal shop biam na wura ho na o ka se open Dani Herbal Center for nupa ne bia on be ma obi na se nipa ne ka se oni bi pe na ne wa wo de Dani Herbal Center for number na mo se mo nyina mo frɛ na mo so mo so simple what is it obo asefo nso enko Akosak pharmacy Akosak pharmacy obo ase central market wa one ne opposite one nso betumi abo am inside den akabe so ho fe de Jamema pharmacy nso e wo ho no mo obo ase ho one nso betumi abo fe de Antoinette Herbal nso Abuakwa market odu Abuakwa market wa Abuakwa dwom omo mo nyina nso fo mo nche Antoinette Herbal one nso betumi abo am inside den akabe avere Koforodua omo nyina nko old traffic no omo mo Koforodua omo hwe na nyime nyina nko old traffic odu old traffic wa police station no ha opposite obetumi abo afi Alaba afo nyina enso inform ani nche Mercy Help pharmacy na Mercy Help Herbal ono nso ewo Alaba odu ho no obetumi abo railways wa doc we free Esther or the free Koforidua or say mimisa se na wo ka Deniton Herbal Mesha no na Deniton Herbal Mesha no the question is say oba afafura otumi enum bia na enyama no papa ebe bo ma akola na papa oba kan so no ho be ye papa emma wo ma wo oh wo ye oba de a akola ketwa Deniton de eya busua ne dia esiesie nipa ebo ma nipa mogya sem so ekoso yie pa enti abusua ne dia enti openfo eyama na say doc na obi ayare ama afi na no ho ato no a ono onya Deniton ne dia na wo so kopa kira kwan eno kra na wo so kopa kira kwan pa doc na untumi ne dia na wanum ato nso a eno untumi ade ya pa ne so wanya aduane akona kono bi na doc na untumi ne menyi ni se wo so obi ema ade we obi sa ho asem dra o say ni pa kra de wo kra mo kra ne ye ma mo I see enti obi a wanum ato wona nte kakra na wa bre na wani su briw oba o shape ntini meye onsabu onye akwala ne onyini yie Deniton ne de eyabusua ne de a doctor na je se asema wo kan ema no ne ntia wo ka se ema na me so me ba ho ne se oba bi shape no emma yi a eni kwan so okoto semina bi ne nkun bi kwasrasra onim se oba bi a shape no particularly ejina yefunu ne so I see
ɔbaa bi ahyɛ even sɛ ne tokora ɛnso mpo na sɛ na fu ɛyɛ a ne fɔm bɛyɛ fɛ. I see. Enti ɔbaa fu nso nneɛma ɛma ɔbaa fu yɛ kɛseɛ ɛmframabɔne. Sadeɛ mojafi agyanan saa no man nan we ɛna ma ɔbaa fu yɛ kɛse to wo ɔbaa bi na fu so a ida sɛ mframabɔne ne gyinam a ɛwɔ se pie entini pie ida sɛ agyanan ontimi nyane nan yie te agyanan tata ensono nom anasa sradeɛ develop ɛwɔ so are aseɛ okay ana sani pa no onya dani to ne bi ne a yi saa no man fɛ ana mojafi na nsabuo ne ntimi mayi ti mogya ntoantoa ne noma bi wɔ mu a ɛwɔ se pia ntimi pie okay the then to no bɛhwɛ ama saa de mo nyina etimi right yɛbɛda yɛhwɛfo ase sɛ eduru adaya wɔ da bia between 7 p.m. ekopem 3 p.m. Sorry, between 7 p.m. kopem 8 p.m. yɛde Wonkwa Hia dwumadie ɛde brɛw na ɔsɛbrɛ ɛtena o television ho ɛhwɛ dwumadie yi menim sɛ dwumadie ɛhyɛ ase no aboa ama wapɔmuden atumi asipi asita sanse yɛde wɔn a onim nindie na wabene ɛwɔ ayare ahodoɔ mu ɛna yɛne ɔmo ɛbɛdi ahyia wɔ ha ɛnkyerɛkyerɛ ahodoɔ a ɔmo de ɛma yɛn ɛne afutu a ɔmo de ma yɛn ne sɛneɛ yɛsua nneɛma pii ɛfa yɛpɔmuden ho no megidie sɛ wɔn nso wasua saa nneɛma no bi a ɛbɛboa ama yɛabrabɔ atumi akɔ kamakama sɛnɛ bɛyɛ da ne da yɛpɔmuden no bɛtumi asipi asita ɛma yɛn ɛno nti ɛna ɛnɛ yɛto nsa ɛfrɛ Dr. Eric Ampa wono ɛyɛ adwuma ɛwɔ Dani Herbal Center yɛne no atumi adi enkomo ɛnɛ anwumre yi na menim sɛ dwumadie nkwa wieye no ɛnɛ na wahunu sɛ ɛkoba sɛ wɔ haw bi ɛte sɛ mu a sɛ ɛyɛ ɔhaw bi te sɛ malaria fever ɛnɛ hawa ana sɛ ope mogyadro papa bi anom ɛno na nkyɛn bɛma waho siesie ɛbɛma anigye awie opɛyɛ no ne nyinaa no na kyɛ sɛ Dani Herbal Center fo nupa no ɛna okɔhwɛ akyira kwan enkoto aduro fufuro bia wɔ abɔnten a ɔkyena ɛbɛkɔ akɔfo ɔhaw ahodo ɛde abrɛw yɛbɛsrɛ Italyfoɔ no ɛne Libyafoɔ no meka sɛ muguso a mofrɛ ɛwɔ phone no so mɛsrɛ sɛ numbers na egu screen na se no ɛyɛ Dani Herbal Center foɔ ɔmo numbers enti wobɔ mmɔden na mfrɛ a sɛnea tie bia no wɔn sa ɛbɛtumi aka ɔmo enupa no ebi doc yɛkɔ 1 minute na afei yɛn sorry eyo we de mekyia Ghana foɔ nyinaa mekyia Dr. Dani so okay me wi Dani Herbal foɔ nyinaa mekyia obi a na ne nyinaa ekyɛ no bɛdɔfo paa Reverend Mrs. Gifty Ade Ampa okay Reverend Mrs. Gifty Ampa mekyia no paa okay me ma ne nyinaa mekyia obi a okay mesre wa mo amopɛ doctor number no mo hu sɛ nkofo bebree pɛ doctor number me patcho screen so numbers na eguso no ɛyɛ doctor ne numbers no bi ɛka ho enti wo fra wobenya no nsɛm bisa bia no wobetumi abisa na wanya enkyeremu aha ɛna yɛde dwumadie no esi Kristo yɛ adom na ɔde yɛn nkwa ɛkyɛn a na wɔtwe sɛ nɛ yɛbɛsan ahyia biem ma me fa aseda no bi ɛnkɔ ɛma MCR okɔ MCR hɔ a Loretta ɛna afei Augustina DOP ɛyɛ Kobe Frank me programs manager ɛyɛ Otwi Nozo 1 Chief Executive Producer and Director ɛyɛ Original Samdakus Queen AJ Hipsy Ben ɛna afei miankasa menua ɛyɛ Ike muina medamu ase papa sɛ mohwɛ dwumadie nyame enhyira mo nyame ɛyɛ adom no de nkwa kyɛn a yɛbɛsan ahyia biem makraw